mama me fo no nyinsen a wani nna no eno no se wo kokoye family planning na e ma ne makora anti eno nso eboa ene san so boa bie mu ma bra wawo na ebia wako 40 days weyin na wakoye family planning ni bi no eboa e ma nipadua ni timi siesie ne ho yie e ma wodie no esan akọ ekoto baby ana eda ema bibia ye kama esiesie awodie ni mu nyina yie ma ekuro bia wo hu nyina atọ esiesie ho esan ma abofra foforo na obe de obeba no na se wantwe ma se esiesie nyina nkoso na asan akọfa efura etimi kọfa oha kese edi brew enu nti we nso eye mfasode baako amaame no enya bra wakoye sa family planning ni ebi eboa nso ema maame no nani timi je ne hu timi tọ no fi se batan bia no wa famu da ne wunim owo ya bosome miensa no wasanyem bosome miensa no wasanyem bosome wankasa wote wa areho nko ana wudi owura ahofi se wankasa nkwala na abegu so no wodwen se eyerade na meye ne den ebi kura nso asikasem kura nso enye enu ntine boa ede anigye esan abre obra waye family planning no ena esan correct infertility se de medi kan ye no ba bi wo ho a wa twen fie pi awo emma oba sa na yetimi de ne to family planning ni bi so yeyi ya na chese oni ne ho kani koshia ya na nyinsen no aba ena esan aboa ema ede enkitahudie bi eba maame ne abofra no entem ene say abofra de nka wawo no ye fre bibi bonding e wose nkotimi ben wa na maame no wotimi nya wo ho atenka bi na nso wotimi nya ne ho atenka bi the more na baby ne ben wo no na wahu sa mpa me maame nie me wa rehemu bi se obi wo me nchen me wani da so bi se bibi ni a me maame wo ho me papa wo ho nanso baby nyanya 7 months 4 months or 3 months ukoti mokwa na wonyemye intakola ne kura no wonya 1 year 1 month na wawo na afi wadoge ne kura so no ne bretwam foforo aba enu ti eba sa na e ma abofra no sa bonding no wonya because foforo na ba no no so ntimi metare wo hu menum no fo enti eba sa na e wo se wuyi wo no to nchen na foforo no nya ani ede ma no enti ma bonding no enyina yie kura ene san so boa mamefo no e ma yarewa bi ti se HIV no mo ne enemu yarewa no etimi bo mo ho ban efri ho eno na medi kan se no de family planning type edi sa adwuma no eye condom pe ebi enka ho biem an ena enfasode a ewo family planning ho ema abofra no nso a wawo no eno nso boa eyi mofra wuo efri ho bisa abofra no se wo na chintem na se onya nutritional deficiency bia onidi ye nufo na nkasa no wanya adequate breast milk and at the end of the day no be kra na sikasem so financially no unye okay and as financially no nye stable enu nti no ntimi nkotototo saa konkomo aduane ne saa ne ma no ntimi nkotototo bi emma no enti eba saa na ne nyame aye na e wosen ka utimi di ma na kodi be 2 years no wayi na firi ho aduane ne nso a wonya papa emma no enti emma ne lack nutrients na esese wonya no nti bonse gradually no na ne so eti abofra bitimi ye saa no akonya koshioko anase marasmus odi saa na ne na ya ye nkete yare bi etwema na bekra no na ma abofra no ahwere ne nkwa enu nti no ye family planning na eboa ema eyi saa de we nyina efri ho esa aboa ema abofra ne timi num no fo ne ye ema ne ho eto no fi so bi ani ho a one no ba be compete esa yi malnutrition ne nso efri ho ena bibi ohia bia nso no ne nsa eka fi se wono pe na so fa wo abusua ni mo bia enka ne ho enu nti no bibi ohia bia no maame ne papa etimi nya sika ekokoto ede emanom ena afen so eboa ma abofra no nso no onya better education because wa wo baako 2 years we twa no for na ko to school mu wa ye family planning ni bia ma space of ebia 2-3 years enti no betimi anya school de na ko betimi anya discussion yi aye bibia na sese mofra ne ye nan kora mpo ana se miensa na se wo se minwu bie ma ye family planning na eboa because unim say woni wo partner no aha ena ma ho odin ebetimi aso sei ene ya hoodin betimi aye mofra miensa ene enim se ye wo mo aye dwuma aye ye hwe sikasem mu ne ye brabo ya ye nim se mofra mienu miensa ne betimi ahwe om nti wo ye family planning na eboa ema nyinsen no ebi emma biem ti mofra ne nso no wutimi hwe om a mobia ebi so ne so emobia nsaka de ope anye saa wa wo be ye 10 enkwala yi ebi nko school ubedru ho we hwina no nsuo
Ubo se we kura tu ne na ho kakare gu ne tiri ho kyese enkwala no bia ye basa e basa wo wofo ne kura no wani enje enti ya wie no na ye ba emfasode nso a papa no enya e basa na papa no n'adwuma a wo sika kakra bi na onya wotimi de hwe abusua no ma eso obia so ene wonya abotre nso ema mofra no wonya abotre ema ne mma no wonya abotre ne mofra ne kasa empempi no oba bi tumi ba yaresa bia wo ba wo se ma fafuro na me fafuro no mi kunbu afu pa aya ebi wo hɔ a ebufuo kakra timi ba se aden na wo kun ne bu afu ada enye one wo na enye mye ada enye wo ne wo na ye ese nanso mema ne bebre nso wo wa aya no mo pese emma na nkasa wa wo de wadwen na wo ye bibi timi de bonyinsen ho ban fi se wa ware no ntimi nkasa wo de wo ho kame no ena de bia so wa mo ho ban na de ma no wo de ma nyinsen ene be free mu aba eno nti no wakoye oba no e wo se obomodin ase obetimi aye family planning ni bi na wo de space mo franim na ma wo ne be ma ni nyina na ni gie etimi aba mo ntem na afi bia wonyima wo kunu ne kura no be da ben ho ama nkita hodie wo empa so no etimi akoso na enigie etimi aba fi se de bia wo fubo wanim e be ye den na etimi adi mu eno nti no wo ye oba na wo so watu wo ho fo kakra ena e ma papa ne nso n'ani gye ewo fie okwa adwuma kura na wonim se ne mamienu na ewo ho anya hwe mi kura ene de na emunye ene minya 5 cedis nso nkwala mienu de he apu ye ko iba ku 2 cedis minto apu mienu 4 cedi na me fa nkoma omo na we de mofre ye 10 ohwe ni nsem so asika 5 cedis ne kita no apu ba ku 2 cedis obeda to ena mofra 10 no obi ebi aso obi aso intebasa na abeya adwendwen ama be ma nti opie kura wo mpese obebe fie obedu fie no chop money oyi kwa aduane no ayen no odu fie awo se anso nti okura wa nya bi na wo so de arehu opie se mekoto aduane enti ne se wo boa na wo space o birth no na nkwala no wo space wo mo na amakwan de da ntema e ma be ma ne so ne hoto no woni sika semu ne bibia mu ma enije etimi ebe fie afi ye hwe ye important ye society nso a family planning boa ye pa ma society no in the sense say enye no ane se yeti mantem ti se bia kotokuman ha na oba afi bia ne mma wo kotokuman nyina anyim na omo awo next year ne mma wa ha nyina anyim na omo awo third year ne mma wa ha nyina anyim na omo awo nti afi bia no se ma ne 100 ankwala 100 ne ba beka kotokuman ho a wa hwa ade ne besie overcrowding number 1 enu free wa de niema bone krono and robbery enema basabasa because awofo ni bebre wo ho a wo mu bebre gu wo so saa na wo mu ntimi nhwe mofra no enti wo bi wo ho kra wa wo beye enum emu miensa kra mpo na ekọ beye 5 years ni kra wonim ba bia wo mo nenam obi akọbọ krono kra me ya chi na kotu prison ni ma me kra nim se ya chi ne banatum enti eba side sa wo hawo yi nyina eba beto wo man ne so afia ma adwuma sem nso eho ebeye den fi se adwuma nankasa ebi ni wo ena wo anso na ye wugum enti ebeye den ena adwuma sem ne nso eho ada ho ma obi nso akoye bi ye nka sem amonwo awo ne de ye nwo ne mum ye kasa about family planning said obe space birth no na said ye wo be hwe wo ho ne wadwuma ene bebia wo free ne bebia wo te wo hwe wadwuma a wo ye sika income na eba no na wo de behu se enkwala sei ena mepese mewo wo mo na mmom nkwowo emmoro so na enkonkofa ohawo any burden emma meto oma emu ni nyina eso esan prevent overpopulation an se nipa no be bebre na abuso na slam ne overcrowding yare beba ni nyina eyi ni nyina afi wo ye family planning na eyi sa ne ma we nyina edi efi ho ena reduce crime rate se dem di kan na robbery ni we so bia timi wo de ne ho beso ne ho so na so wo hwe ni yi a ye nya bi nkoye an robbers ye nya bi nkotwitwa wo bi dan wasi wo ya ye nya bi enkonkodi nsem hunu nkotom na nkoye nyama basabasa enu nti no ena ama ye kasa ede afa family planning ehu na me kai wo se dwumadie a wasunguso a wotie ya Ahenkan apomuden mradwumadie wa Ahenkan 93.3 FM so ye de bramu fiada bia bra don ko abo apa ho sima aduonu pepepe de kosi se no mienu bebo apa ho sima aduonu ye stream live on so wo Facebook ko search for Ahenkan 93.3 FM no capital letters obo a ebeba fefefe na wahwe yen ewo ho we leave comments or contributions or questions ni nyina fegu ho yen WhatsApp any SMS line so 0594841044 0594841044
0244 obetimi nso asend message bi a wo bia e de afa ho ye be kenkan e de amount afi ye wie no ye ba be hwe methods of family planning emu nchichemu anase mu ahoro ayewo na edi kan no ye grouping into natural ene ye artificial ni mu no ye wo hormonal ene ye wo non hormonal ene ye wo permanent family planning ye wo temporal ones ye ka temporal na che say family planning na say awo mu spacing na wo betimi aye no within a smaller period of time eno no enche ene ye ka permanent so eno de wunya ye a wuntimi reverse bi ma na wuntimi nsi wachi biem ena ye wo long term ne nso eno no de wo ya eno no be 5 years 10 years eno no de 10 years ne so na se wuyi na se opa wo a wutimi wo na nso permanent one ne de unya koya eno de na che se age nyame ebem enti ye hwe natural one na ye wo cervical mucus ye hwe natural one na ye wo cervical mucus eno ne se oba bia no wo ba bedru ovulation time na me kire time a edu a wo ne be mahia wo betimi afa afura wo be hu se obi wo ho a won check sa ade no nanso ene me ken ma wadwen enkoso na hwe sa ade no wo be hu se wase asensuo memnan bi emu eye tentan kakra eni ye fita te se nsuo enye fita te se ode epu nsuo no de bi we no eni ne ye clear colorless asensuo color pepepe eno no ne be free wa baba emu no ye memran kakra sa de nya bai wo se wo hu se eye ovulation na ena aba na se pimpen so no enu nte wo se wo hwe hu yie ena wo ne be ma ankosia eno no eye natural type of family planning ena ye wo calendar method no eno nso eye type of family planning na eno ya under natural one no na eno ne ekoso ne say eno no be calculate say ne ena wo bu wonsa wo fa akanye free na 14 days from time a wo bu wonsa no eno ena ye ovulation time ti sa abre no woni be ma kosia wo be fa afuro ntini ye kasa fa family planning hu ide wo kan ya kosi 14 days na 14 days ni kwansa woni be ma ehia se hu hia ba ena 14 days ni nso no nhwemu ama yate ase se kane no na nka be ma hu nsu e ba oba ho a enka 24 hours nso sisi nhwemu ama yate ase se ebegina ho 72 hours unya be ma ne ho odin dia na ne de no create mi twam 72 hours no eno ntini ye kan se eye +2 - 2 obi ho a wakan se bia wabu nsa first no kan free first na che se 14 day na ye 14th no eno na wo be ye ovulation na so ovulation ya ye ka ho asemi eye +2 - 2 e bia obetimi ni obema na hia 10th oni bema na be hia 12 oni ni hia 12 enam se ne sperms no eda hwa 72 hours intino sa 12 na ni hia no 13 14th no na che se ebetimi akofa nyinsen ediaba sa na +2 ne nso ne be ma no ehia after 14th na eye 15th na ho ne nso no sperms ni betimi ada wa twen ama akofa nyinsen ediaba eno nti de ye kire nyina ne se wo kan 1 2 3 akosi 14 days no hwe se wo beti 2 afrim na wo di 2 ebesan aka ho na aboa ankofa nyinsen bi a wonhwehwe ede aba natural one na se na nso yesan wo bibi apotoka se me friend coitus interruptus no ne de ya na ye mema no wo ntimi fi se sa bre no de ho na ani je surunko no ewo enu ntine du ho a wo ntimi na nso mema ne bi nso etimi ye ni nyina ne se bema no bra wo ne yire ana ne ho kani edi sankita hodie mpaso nkita hodie no bra edru se esese wo hwie egu no ana se wo ejaculate no wo se oyi frim sebi oyifri oba na se na otimi hwie nsuo no egu baabi se de be ye nsuo no enko oba ne mu na enkofa nyinsen emba na so mema bebre no sa coitus interruptus no omo ne mu ye fi so omo se ho na atenka ne wo nti eno ne de ohwe na se ho nya din a menko try sa ade no because ye won kwamwa ne bi ye sperms ne bi wo ho ho odin pa wonyanya kwan kora to ano a obesuimi akọ fertilize kosua eno nti no ho nya din a enye sa ade ni bi ena ye wo lam ne nso eye lactational amenorrhea method eno no ba bia wo a na wo ye exclusive breastfeeding meka exclusive without water anase aduane nothing with the exception of breast milk wawo no wodi si wani so se me ma me ba nufu a me fa hwe nka me fa nsuo nka me fa hwe nka ho a sabre no se wunya bosome miensa ana wunya 40 days na se wukunu ba ho no ni wuhia wa ma ho ban kura nyinsen emma
ɛno ne yɛfrɛ no lactational amenorrhea method no ɛno ne boa ɛbɔ ho ban ɛfiri nyinsɛn ho ɛno no ɛyɛ natural method of family planning. Mekɔ so aka ɛwɔ sɛ ahenkan apɔmuden mmerɛ dwumadie ɛna wasungu so a wotie wɔ ahenkan 93.3 FM no yo yɛnkɔhwɛ artificial types of family planning nso artificial type of family planning yɛwɔ condom no ɛbɔ yɛn ho ban ɛfiri nyinsɛn ho na ɛsan so bɔ yɛn ho ban ɛfiri ɛnɛmu ɛnyarewa ho na mmom mehyɛ aseɛ no meka sɛ yɛwɔ terms and conditions wokɔtɔ condom na bɔ mmɔden sɛ wobɛhwɛ sɛ expiry date no so aso anaasɛ nso yɛ Ghana ɛnam sɛ yɛ mu bebree yɛn parking kan nti wɔkɔ yɛ ametɔ condom yɛyi ma anaa na ɔde ahyɛ ne bottom ɔkɔ yɛ no akɔte ano na ɔde ahyɛ sɛ ayɛ spy sɛ bibi kakra wɔ ho condom ne kranka wokɔtɔ wɔ sɛ wohwɛ sɛ rubber no ɛho ate anaasɛ nte yɛ ebi ɛho ate koraa na ebi koraa na ne rubber na ɛhyɛ mu ne koraa baabi ate waduru fie no nso a wayi condom ne nso na ɛwɔ sɛ wo inspect condom ne ho na wo ho sɛ tokuro bia na baabia anaasɛ bibia ɛnna baabia bisɛ bɛrima bi tumi hyɛ condom ɛne ɔbaa kɔhyia ɔbaa ne bɛwie no ɔsɛ menyem ɔsɛ me de mehyɛ condom ba na ne wura fi sɛ condom ne kɔ ɔtɔe ne kora na ayɛ spy ɔyɛ no ɛpae but wɔnhu anaasɛ na ɛho baabi ate ɔyɛ ne nsuo no bi fa ho kɔgu mu wɔnhu na akɔfa ɔhaw bebree ɛde aba nti wokɔtɔ condom a make sure sɛ wobɛ inspect saa nneɛma no nyinaa ansana akɔhyɛ na nkɔfa ɔhaw biara ɛne nyinsɛn a wɔmpɛ biara ɛde aba ɛna yɛwɔ biribi nso apotɔ kasa mefrɛ ne diaphragm a ɛno no yɛde hyɛ awodeɛ no ano pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛsi bɛrima ne ho nsuo ne kwan sɛ ɛrekɔ akɔ fertilize kosua no ɛno nso ɛwɔ hɔ ɛna potɔ kasa me obi bi efrɛ ne spermicide ɛno ne nso ɛyɛ te sɛ tablet bi ɛno no ɔbaa ne de ɛhyɛ ne mmaa mu na ɛnane a ɛno no eku nkwamoa na efi bɛrima ne ho na ɛba ɔbaa ne ho no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛno nso ɛnkɔfa nyinsɛn bia ɛma na ɛsɛ render sperms no inactive ɛma sperms no ntumi ɛnyɛ adwuma ɛno nti no ɛnkɔfa nyinsɛn bia ɛmma na saa spermicide ne koraa nso no ebi koraa wɔ hɔ a ɛsan koraa nso ɛwɔ nice flavor anaasɛ nice fragrance a ɔbaa ne koraa use a ɛma na se hɔ ne nya nice fragrance ɛma ɛhɔ ɛyɛ kama a bɛrima no nso etimi kɔ no aside preventive pregnancy no ɛsan ma bibia ɛyɛ kama na yɛwie no yɛba bɛhwɛ hormonal ones meka se yɛwɔ hormonal ɛne yɛwɔ deɛ ɛnyɛ hormonal na hormonal one yɛwɔ oral pills obi wɔ hɔ a ɔsɛ me de family planning ne da biara menumeduru ai ɛno yɛ one type of hormonal family planning ɛna yɛwɔ jadel anaasɛ no plant ɛno no mpempi no menua ma no ma mutie me kwa yaresa bia yɛpagya wo nsa ne saa na wo nsa ase hɔ no yɛpia ne yɛde ahyɛ hɔ ɛno ne yɛtumi yɛ ne 3 years anaasɛ 5 years ɛno nso wo yɛ a ɛbɔ wo ho ban mfie mmiɛnsa anaasɛ mfie enum so ɛna yɛsan wɔ injectables no obi wɔ hɔ ɔsɛ me wɔ 3 months deɛ obi wɔ hɔ ɔsɛ me wɔ 1 month deɛ obi wɔ hɔ ɔsɛ me wɔ 2 months deɛ ne nyinaa yɛ types of hormonal family planning and yɛwɔ emergency contraceptive no most often deɛ yɛ common no ɛna yɛ postino2 no but said deɛ mmerɛ bi atwa medi kan yɛn no mesin kɔ baa bi abɛfa postino2 a in a year no fa baako pɛ wafa aburo so should be 2 people are abusing postino2 mesrɛ mo postino2 no yɛmfa ne basabasa saa wofa ne bebraa akyire ne de ɔhaw kɛseɛ pa ne bɛba bɛto wo so ɛwɔ wo maa yɛ mu ho enti yɛnhwɛ ne yie ɛnyɛ sɛ wo ne bɛma hyia January kr no akɔdra so akɔtɔ postino2 February kr no akɔdra so no akɔtɔ postino2 obi kraa wɔ hɔ abosome baako motimi fa postino2 no bɛyɛ 3 times aden wobɛku wo ho enti yɛnhwɛ no yie afei yɛba deɛ ɛnyɛ hormonal no nso ɛso ɛno no ebi ɛna yɛ IUD intrauterine device saa intrauterine device yi ɛno no yɛtumi hyɛ no 5 years ɛna yɛtumi hyɛ no 10 years but ɛno no ɛduro biara nim a bɛka sɛ na mehyɛ no wei ha me anaasɛ wei ha me na mmom ɛno ade a ɛmpa yɛ infection ɛyɛ yarewa bi ɛwɔ ɔbaa wo maa yɛ mu hɔ sɛ woyɛ obi a wotɛ nya saa yarewa ɛwɔ wo maa yɛ mu hɔ a wontumi ɛnyɛ saa IUD family planning type yi ebi woyɛ obi nso a wowɔ dysmenorrhea ɛyɛ wobo wo nsa a wobrɛ paa a wontumi ɛnhyɛ saa IUD ebi saa nso na woyɛ obi a wowɔ multiple sexual partners ɔbaa wo ho mɛma bɛboro 10 nso wontumi ɛnhyɛ bi fi sɛ saa IUD ne ɛmpɛ infections
Enti wo tai ye saa o how na abekọ akọfa abeto wo ho so. Enti untimi nhye bi. Ena afen so yo bi a wo mpe kupa obi wo horse me de me hye gold ringer na rashes egumi me de chain to me konmu a na ase rashes egumi wo yo bi saa wonso wuntimi enhye IUD no because IUD no ase copper bi ewo ho enu nti no se wo ya allergic to copper wuntimi nhye side no side effect bi ani ho how bi ani ho wo ni problem bi a wo ye free to put on the IUD enu no nso de ehye wa o how bi ani ho ye de to awudi anim kama ye wonfie num de na ye wonfie dudie enti de wa wo hwa ebebo no na waye afi ye wie no ye ba permanent type of family planning permanent ne de no wonya koya enye reversible untimi enkodane ne biem untimi enkosesa ne biem empempi ne yenuano ma no bitimi kasa obi say ye yi ma wo de ba ako ana say mekwa wo ye no doctor yi ma wo de nyina mekwa wo ye no doctor twa ma wo de me pa cho eye fallopian tubes no tube na bibia akoso wo mu no fertilization ni si wo man sa na afiri abeto awodie ni mu no eno no na yetimi twa na ya chechire enti eno no putoka se me friend tubal litigation eno no yetwa uterine tubes no na ya chechire sa sperms bia entimi emfemu enko biem enti eno nyinsen emma biem enti eno most of no aya wo mo awo be ye 10 9 8 hours afi de ma ye mre me ami se ma ye mre me mfie no kwa anim me mpese mawu biem no omo ena omo ye saa type of family planning na ana se obi wo hwa doctor ankasa hwe na hu se da bi nipa sumesi no se ya nhwe na ye ntwa na wo a na wo a etoso biem no anhwe ya onya akola no kra wo no akro be hwere ne nkwa na eno no amabusuafo abem na mosensan enkrata na wayesa family planning no afin so ye vasectomy eno enta nkoso wo ye man mu ha vasectomy ende mema ne pe na eye omo nso sa ye kọ omo mema omo testis ni mu eye ne yesensen bema ne bema no ase no ye kọ ho na yakoye surgical way kakra bi wo ho na baby a sperms ni produce na say tubes na efem no na eno nso mo atwitwa na omo achechire seminal vesicles no yatwitwa ni nyina na yachechire seminal vesicles no say be ya entimi nya kwan emfemu mabiem na enko hye oba nyinsen na nso ni nyina mu no be ma no betimi aye adwuma se de ese ne efata ohaw biara emma ehum afei mekoso akai wo Ahenkan apomuden mrejumedie na wasungu so awutie wa Ahenkan 93.3 FM sui jumedie a wasungu so awutie ya Ahenkan apomuden emre na ye kasa fa ho no ye family planning kwan a obefa so a wo betete wo ma entem se de be ya wan kasa maame no ho beto na wukunu ho atono na abofra no nso ho atono na munyina manya apomuden mapa na motimi atena se ache ya wie ne ba behwe eniema ana say ne ebema doctor I recommend say wo maami we wo say we family planning uchu mu tan wo po wo mpo wo beye ye wo niema bebre a esi yenhwe yes women with bad obstetrical history obi wo ho a wonyinsan bia wonya mojamroso ayenya ne nyinsan mu obi wo ho nyinsan bia wonya diabetes in pregnancy obi wo ho okwo bia a problem yes ye kwen cesarean section obi wo ho wa wo memu nan wa wo memu num wa wo memu nsia ne nyina cesarean section e ba sa doctor hwe na ba bia ekọ no edin a eno no ye be your family planning is it that say ye betwa wawo ai tubal litigation bi ana say doctor bema wan kasa wa free wupem akwakoye family planning na wo sha ebeboa enti sa ubetimi ahwere wo nkwa enti no mo bad obstetrical history ne de wo ye den a esese family planning no wo je ena emma no nso a wo HIV muawa wo mogye mu no omo no nso ya empempi no advice so be family planning se de be ya onkwa wo bebre obabi kwa wo sa ya de wo ne mogye mu no onyem kra wo nhwemu emfa na duro ye onhwemu nnum na duro ye obewie no na abofra no nso ode yade no ama no na abofra no bebre enti most often ye tufu say wo ye oba na wo sa ha wo na abomode ase obeye family planning mpo no na awo ne pa wo be wo no na emum se de wonfa nkosai nipa bebre ye mema bebre enti no obetimi abon ho ban ye wo female condoms wo ho ene wo male condom ti wo ba no be ma na nhye kwa wo ba no kwa utimi hye female condom no na wo ne be ma na hye ase be ya yade no intimi ensai
obema no and afin so emma won kunu nom chronic diseases or infections to say TB omonso no ya most often no ye prefer say won be ye family planning no fi say wo be wo abofra ya beda fie we TB no nsan yade na ne kunu ewo bi no betimi obo wa no ko betimi dia sa abofra no ene ntimi ma say ne yiri ni wa abofra ni so a won kofa no ntim pempin no emma no so won kunu ewo sa o ha obi sa no aya ye tufo say won be ye family planning kakra no motimi dia twen na be ma ne ho atimi ato na wie ansa na awo bi beba apa ena wona wo wa adwen mu yare omo no ni insight biara nti obi atimi form bia se de wope nti wo mo sa no se ne busuafo no eya ahobo mo atimi so ne nsa de ne ba yare sabia ema ye yesa family planning yi bi de ema no se de be ya onko nyinsen basabasa na onko wo basabasa ena abofra wo below 18 years na wedi kan enyinsen awo ye won kwala ne bi wo ha minimo bi a 12 years owo ye 14 years owo ye sisi wo 16 years osanyim nti abofra sa na wofo ni bi hwe na ne yekọ na edin omo atimi so ne nsaba se mesre mo munye family planning man because 16 years obe wo kra na 17 years wa wo nkwala miensa nti nipa se no bedu 30 years na wa wo sen eba sa ede wo haw na eba nti na wofo timi so ne nsa de ne base da bi munye ne family planning mame because ono sha no wontimi enhye ne ho so na ye wo mame fo nso a won nsem enhye da enni bi ye tu wonfo se wonye family planning because ba ko mienu ne kra no ho kyerɛw nti wo wo 5 ka ho na betimi ahwe mo ana nti omo nso ye nkofo bi a target most often ya advice won say wonye family planning no na obi nso ho a ebusua bi omo wo malnutritional problems te se kwoshioko ne marasmus ubeko fie ne nkwala num na eguo no bi afu adoa na omo edititi fie wo eba sa na chese nutritionally no wo mada no onye sound onye okay wo so entine ne be advice say wo be ye family planning said de be ya onkonko wo bi ensan ka ho ma wo bedin no emma na emma meye mo enu ntine family planning no ehun nkyerɛkyerɛ mu bebree na awiai media brewo wa ahenkan apɔmudin mredwumadi eso obi wɔ hɔ a wate family planning nanso onu de onima ne se mekoto edo drugstore tablet ni be pills ni bi na mafa onimu nchichemu calendar method ma bebree nim ene ahenkan fm adawroma wati ni nyina wasua bebree enu nti no maybe ahomatrofo no atom na nso wafrɛ wo asembisa bia na wabisa wo contribution bia na wo de aba na yebeyi wano aya na ebinom nso etimi eka say me de masori de yenye family planning eno ne ye wugidie me pacho eno ne de se de wa obeya ebeboa wo bia nanso wona problem bia ni ho na omu de omu betimi aye no omu enkyekire yi munso mu na afi mon pharmacy mbisa emra 0201 94485 0554 820 910 0554 820 910 0201944485 ubetimi afre na nso de wasembisa a efa family planning ho nso de aba na ekire usu bia fa family planning ho fabra na bebisa obetimi ka se mikoye ebi no yese ayi obi se ono ankasa de ohun yi but obi se ebema na ni so achi no obi se onama obeti ahwe inti family planning no kwa okoyi ya no wasan afa efuru no de adura koka na akoye bibia ewo ho na ekire wo so efa family planning ho bia no 0201 944 485 0554 820 910 ubetimi afre na nso wo de wasembisa aba ewa ha ebeyi wano yo enu nti no ene yebekasa fa family planning said ye wo be ya anakwan a befa so a ubetimi atete wo ma entem said ye be ya wo mada no benya hoden mapa na wo de ahwe wo mofra no na enkofa yade bia na se oha obia emma meto emofra no eso enu nti ahomatrofo no eye 0201 944 0554 820 910 ubetimi afre na wo asembisa aba wo be friend so amesre na wa friend ntempempi no ye mfre that time na kakakra ma so no na afi ne ahyase ye frɛ saa mepacho friendtem na yenya enough time na efa nchechi mu emamo o franchia na e wapomuden na waje me so se ewo me a mensem. Hello. Hello. Me pacho wapomuden.
woman some Pacho din any baby out free. Pacho me flee at Muswedro. A team Some sweat. by so. Family planning. Nikoyebi. Na mi sisi ani awo kan kwa ma mi busa na say. Then I walk say what say so the chair too come na say and awabi eguwa. And no untimi 5 years again. Me pacho 5 years there he be na wo share ye. In the shen wo yensa. There be. On say me ka say IUD. Eno ye de sha wudi enim. Eno na ye kupa no. A say wo ho mpe gold a. Wontimi enhye no de awudi enim na ye de hye but de de hye nsa ne de eno no enye kupa asem. Na wo so wo share de na ye wo. Me share no. That's when they do the bottom and also na say me be boom nsa. Iti be pai me den ansana e ba na ejan. E twan so a sa na me ti be pai me ta. Nti ha me ma me koyi nyina da so wo ho. Ai ye me ta. Yo. Wan fa udin antudwa na me pacho wo de yeda se wo frɛ ba dwumadi eso. Me yi wasem bisana no sisi anti koso aneti. Yo, bye bye. Me sister wo free swedru. De aya wo say yete ase ne say. Ye de niama bi misconceptions bi a hye yetiri ma ya aka wo say family planning no wo ya say na be yewu. Family planning no wo ya say na be yewu. Enti nipa nya kwhye family planning no ana wo nya kwaye any type of family planning no na say enu na chi no or start so experience headache ana so wonam kwa ne ni su chi ne pe na che say family planning no na yesa. Misre empen pi no uti na ye wo ya no tipai severe headache ye wo causes bebre ebetimi kra basa bia obi pi na na e wosoro ebetimi kra basa bia malaria bi ebetimi kra basa yarefufo bi kra na hye nipadua ni ma e masa headache no enti ubedi kan kwa yaresabia ukwa kohwehwe umogem na koye labs ne hu se yade bia ni umogem a e kosesa headache na wan hu anu awie no kona ko hu animdifo eye nursefo na ukohye sa ajadel ne wo mo ho no na kan wo ha wo kire wo ka kire wo na se wo mo asese wo hye no mo hu na se sa de wo de hye wabeti ho no e na enye wa mebubo bebre so omo betimi introduce new method e de ama office obia ne se de ne body system no etie ne wo hye ye ya wo si uti ye wo ye obi nso ahye bia agena ma for the past 20 years no ana wo ye obi nso akoye bosome pane ono so se wo wa na bibi ya ye ne but obi nso awo pane na nti dia ye pese ye kire mo mamote ase nyina ne se obia individuality obia ne se de ne system ne body system ne tie obia ne se de ne nipadua no esifa etie nti wo hye ba akona sa anyewa wo betimi a try another one e bia na wo nipadua na nkasa ene ne that particular type of family planning no emfa medase 0201 944 0554 820 910 0554 820 910 ubetimi assign afre na wonso de wasem bisa a efa family planning na say birth space ni ho aba. Hello me pacho wa pomoden awo mi aminso me pacho din ni baby a wo free your friend ko sinya nteti because if you atoma sene me pacho yo yeti yo mama ne na ukasa no o fi e ma no so ko ba ho no mpese nyi se be ba so otimi yi free na ho na agufo na mpete mbusa se enye oni ewa urade ani so e se ba aburu obi ye tama urade onan ben onan urade kun na o ntabe sa na nye oni wa urade ani so me pacho wo intina me di kan ka call religious side no but me minim de kakra wo ho ne say yeda se wo freba dwumadi eso wo bisa se nya bone ewa urade anim wo bodin ni se onan no botaye benti e na wotwe firi muhye gu ye se ye kwa bible mu a se de menti ase esifa etie no ene se na nka ne nua ne ewu a ono na sese wo ware ne nua ne yere na ware ne yere ne nso a ebe bia ebe firi maba no ebe ye ne nua na wawu ne din mu na emom enye wo no ne dia enti ono ne be wo na ne ebe kwa ama ne nua ne de ene obehwie egu na ase enti ne nyina ye adwene no adwene be enti e na wo kotwe firim ahwie egu eno na sese ye hu wo yere na wo ne nete wa wo dodo wa wo hwe wo ho a types of family planning no coitus interruptus no na wo betimi a
you are spacing your birth because Bible no no asase wo ma yenyansa wo wa ma yenyansa ni nimde enu nti no se obewa 2025 na go so wo na se untimi nhye wo mo ai no so asodie eda wo so enu nti no family planning types amabobo no mabobo be ye 20 enti wo gidie mu no se wo hwe na se coitus interruptus no eye bone ma wa mesre wo betimi achusi other method because wo hye condom na se na egum nso a se ni nyina ye the same thing wo hye condom na se sperms ni gum na you condom na cheche na ototwene a it's the same as coitus interruptus no enti me pa cho se de wo gidie kire wo no type abefa ebeboa no na waye medase. Hello wapo muden me pa cho din ni baby a wo free. Hello pacho dini baby a free pacho ma onene so kakra ma yen o free himfa asene yo me pacho mo asen bisa ne nko pacho mente wasem ni ye. Hello aha pacho meet you pacho ni na tena mfie sen mo ko 2 years oni ne neti dan ba kum oba be di 2 weeks inti how sure are you say time a oba no ovulate wo ho wa wo pen but nya oni ne na wo ye inti betimi aba say time bi obebe bia no woni free period fiso obebu ne nsa from day 1 no obebu ne nsa na to 14 days no if you work on +2 no enya ba mu bia if you work nyina o free period da for be 2 weeks it bet me about time obeba wo bia no watwam ovulation period that time no nyinsen emma no wabu ne nsa wie kra ma ovulation no atwam ena waba wo ho me pa cho watemase enti ne bomoden a se wobu ne nsa said de me kyerɛkyerɛ ne se wutie ya monkan ya from ehona nkosi 14 days na ni nhyia na hwese nyinsen ya amade a na esese mokɔ ayaresabea na mokɔ hwehwɛ ade kro why yo me da se wo frɛ ba dwumedi eso 0201944485 0554820910 0554820910 wonso betimi afrɛ na wo de wasem bisa wo contribution bia wo efa family planning ho ayakasa afei wo betimi afrɛ na wo de aba ye papa bi ebisa me asem bi wo se ne yere ko share de ye hye wo ne nsa no na wo se wonama na nani so echini no onama na se ne ho eye ne basabasa me pa cho se de me di kan e kan ye no obia ni se de ne nipadua esifa agi bibi efa oyere wa hye de wo ne nsa no enye no o se wo fi so share ne sa de na enye no nanso fi so share ye na sa de na start bomoden afa ne kwa yaresabea ye nkyekere ne nsa ye ncheki ne BP na ye nhye se problem bia ni ho woni BP oni malaria bia woni yare bia ye hwe ni nyina na se bibia se eni wona se enye ni moja so na ate na se still a ne ye no na ene ye na mesre se wode ne beko apomodian so ye baby kura wo kokko share sa family planning no fa ne ko eho na nurse fo no enhwe no na ye mpe foforo a ebeboa na ene ni nipadua no ebefa na yenye emfa emano medase 0201944485 0554820910 0554820910 obetimi afre na wabadwumedi so na wonso wode wasembisa aba na yenuanom ma ne nso mesre se wo hwe na be ma bi wo ho a woseme de masori ameko no yenye sa niema no yenye se wode sa wawo mamu wotwe uguso ewo menua ba your life is also at risk e wotwe na wawo ni nyina mo betimi ahwe omo ana wadwene wo health ho ubetimi ewu. Hello. Good afternoon. Me pacho wa pomoden. Pacho odin ni baby a ofrefre. Pacho e frem ya man so me kase ti e dan kan kwanta. Yo, eja ya on pacho meet you. Yo, ma so bi sane se na obi a wo ti wanya age no na wo ni mi bia wo nya bi. Yo,
me da se me pa cho ace ni yewo ace ene yewo HIV no eye na hyase kura ne ye fa ne se ne mofre mu ene ye HIV no enu nti HIV no hu ne ntem na okwa yaresabia ne de ne to aduru so a ye frɛ bibi viral load sa viral load no eno ne HIV moawa na ewo mu gye ne dodo enti wo hu ne ntem ne de ne to aduru so a ogusu a wonu meduro no ema HIV moawa no esote ena se esote so adu baabi a woni obi hia kora nipa no enya tini ehia ne se nipa na oni kohyia no we HIV moawa no ofa na duro yi mepa chow ebasa wo nso wunya ana se hye condom na fa bo wo ho ban efri HIV no eho medase 0201944485 0554820910 ni nyina ye kan ni nyina na afutuo kakra me de wo ema ye nuanom ema ne se ana ye nuanom ma no ye nyina wona ma wakohia wo bi obeden hu so we HIV obeden hu se woni HIV nti ni nyina ne se ahobambo bo wo ho ban an wonim so ntimi nhye wo ho so a wona ma bo wo ho ban fa wo condom show bag mu enkonko bibia raw na enkonko fa yare wo bra wo expect yare biara enu nti no ye wo female condoms se de medi kan na ye wo male condoms nti wo ba no se be ma ne nhya wo dru pe bo mode anse wo be hye wo die na wankwankoche yare bia amfa ama wo ye sister no di kan frɛ ye no pese me kire ne bibi mu ye no te ase IUD na me kan ho asem ne intrauterine device enu no ye de hya wo die nim na me se ho no na de bi wo ho enu te se ho nam ne mpesa kupa ni gold na wuntimi nhye sa de no but aside no ubetimi ahye IUD no is different from no plant na say jadel no misre yenhwe ni ye na yemfanto yokotokum 0201944485 0554820910 0554820910 na unso ubetimi afre na unso de wasembisa no aba se asembisa bia nso eni ho ebiemu dia megedi se yinyina ya fa bi ato yokotokuo mu ye a yesua ne nyina ne se nipa bia wo behia no unama nipa bia behia no fatu utrim se sa nipa no o ye HIV positive sa ena ye kire ya na se yesua ye nipa bia wo na ma behia no hu nipa ne so ye HIV positive nti kona wo kɔ ne ho na wo ben no wo nso bɛbɔ wo ho ban enkɔ ne woro enkɔkye yare mesrem yo. Hello. Madam, nyante chi mataba. Me pacho yo, meet you. Me pacho mi gusa unsem mi no bi. Me pacho mati. There wo kan sincere so Obama ukushia oba anai. Enti me nye possible so temu mi no mo be ko hospital no makɔ test mo bi janza na mo be ware amaware. Ana me to so mi no. Am hu branche bi a ye ko feduro tie ne oba ekoda. Da chi hawo. Yo, eja medase. Eja wo kan bibi wo se wontimi ni nipa ne nkwa yare sabia na wo nkonkohwe se yare bi wo hɔ anase yare bi ni hɔ ansama ware. Dada said ye wo kan no wo ka kwa ware aside. Any aware de mo counseling kra na most often na so for advice say medical checkups no mo be kwa koye is part of the counseling sessions. But when e de ene mamuwa ne mmaba wa abai obia na ma dance ase a wokosia na urudu eyi ase a urudu party urudu wedding chese baby a yese ye hu baby a enu nti na me chese obia hu ne yonko as an HIV patient na okosia na ommo ne ho eban nanso se wo hwe nso na so oba na obi oda wakoma so be ma na obi oda wakoma so a na se woni ne betena mo betimi ahye mo ho so ase ye nya hwe kopem se ye be ware de a ene emre na pempen so a medical checkups ne de ende wo ye den wo be ye agese omo a omo ye fia ware a omo nko asori omo no na obia enhye won se wo be kwa akoye gese be ma na oba na nkasa kasa de bi me de me pese me ne wo ye koye na ntesa asori de pa de wo ye den medical checkups ne de mu beko na mwakwa akoye afi wo sen bisa se enura mamu wa afa e de fa emma no eye anase nye papa enye fisa be mu wa de nka wo sisi wo so nyankopon aye oni padua ne se wo na makwa ne nyina ebo adwuma pepepe entinka be mu wa na sa abrantia na se abrantia wasi so a wo be ye 20 years to 30 35 one de ukofa eduro for basin
ewo eniema boni bebre de bre wo mo na edi kan ye fe bibi priapism wo ye be ma na wo tie mi ana abrante na wo tie mi na se wo ta ye sa niema ne bi ebre bi bedru a sebi wo be ma no se wo fe do na so original en na biem ebe gina so a na watwe kra na egusu gina so je se ye de wo kwa yaresabea ansa na yakomema wunu ama wo be ma na timi adwo etimi stress an no ne yenya etimi kofa hypertension na de brew etimi kofa kumayare kese pa de brew wo ho anu akoma ebo periperi etimi kofa tipai uti betimi apai wo saa wo dwen ho a wo nte ase afi kidney problem so wo ho bisese no ni nyina dodo na nye FDA approved enti eno anu so akoto China eduro no akoto no abenom China for unnim the active ingredients ewom afi ubenum awie ni nyina gradually na wo se wo kidney no ewomu abehunsa afi wo kidney yes kidney failure yes acute kidney infection or something na akofa ohaw omrebo no so wo yesa wo fa se enu ni bebre so a liver no a nipadua ni munye no the largest organ na eno na eyi poisonous substances ni ye num nro ni bibi eno na so ne so ansa na atimi akọ nipadua ni ma ye adwuma no wo the pressure esan ma liver no enti ebe wi achi no na akofa ohaw bebre e de abrew enti mesre se wo ya brantia wasi so a se nro no bomoden se wo betwe ho afri ho fi se nro kwa de nke ehwemu anka omo wo 60 years ekọ no omo no apomuden no ase ewo fom kakra omo ho na makwa no enti se de na etie no enti omo ne de nka omo fa se nro ni mpo anka problem enhye da enni ho na wa brantia moja mo no de okofa duro we de kofo ba se enti mesre mo ye put stop to it ye bre no ayebe enti ye de behye da na wotwe se ne dwumadi a wutie ye e ya Ahenkan apomuden dwumadi me gidi se wafa bebre atu kotokom na wode beye adwuma me a me di dwumadi ho chia me di an Radio Ness Awurabena ye nua baba ko Facebook or say good afternoon Radio Ness, nice show, keep it up. Yo Mabel me da siye pa me so good afternoon ne be me chia obi me je so pa me je so me chia nana a wo wanchi bra rich achi ase me chia mu nyina nya me adoma echina bra rich me hwe wanim ai me ka tie for say echina nwumre 10 to 12 ye do don taban dwumadi no ebebre mo eno ti bomode ase obetie bi wo ye oba afi na wo de aware asi wani so ahia be ma person ware amesre tie sa dwumadi bi odon taban Saturday nwumre bi 10 to 12 bomode ane tie na abenya desuade bebre wo ho wo ye owaafo nso na aware no niema ye wentwi basa empaso agudie aware ni mu monkomodie bibia ye basa mesre utie dwumadi ya ebeboa wo yie pa na add some spices to your marriage eno ntine mesre na me adoma echina nwumre pepepe 10 to 12 bomode a so wo be tie Ahenkan 93.3 FM na me ne mabedwafo yaba e de niema pa e de abrew eno ntino me de dwumadi no esi medamase number no eye 0546827329 0546827329 minu aba bi frɛ me oso wa abo ha me pa cho se wutie mi na betimi ahia me wa Ahenkan ha sisi anke be me de pa bomode an hia me e wa Ahenkan ha sisi ya na me nhwe abofra no ansana mefri ha se metwen kakra nt mesre se wutie abomode na bra na me san ka etifo yeguso ware na yeguso ya bedin to yeguso to din die ai open meat pie, cake, birthday cake, wedding cake, meat pie, drinks for program beer, catering services, your love den mesre number na me boboy na free 0546827329 ofra ye be ya ma kama de abrɛ baby a wo bia me da se dwumadi na si da se na ebesensia bye bye. Thank you.